but asembi sa ne say sampanimfo ba wotwe na omo kɔ hen na omo kɔyɛ den ebusuafo nia na wɔkɔ akɔyɛ ne say fom agudie tuo ɛsɛe ɔman Ghana ɛsɛe yɛ kwaye ɛsɛe yɛ nsase enti aban yɛ nadwen sɛ ɔkɔ akɔpaw nhyehyɛ ne dwumadie bi ho ntoma efiri na ekuri ɛbɛboa yɛn ama yɛtumi asɔ fom agudie tuo ya ɛsɛe yɛn nsase yɛ kwaye ɛne yɛn nsuo no obetime ɛde asɔ ano saa dwumadie no na wato din sɛ Responsible Cooperative Mining and Skills Development Program utwaliti aka no sɛ RCOMDEP ɛno ɛne botaya na wɔmode ɛkɔ akɔpa ho ntoma sɛ ɛbɛyɛ a yɛde bɛko illegal mining ya yɛnim ni sɛ galamsey ɛwɔ hɔ ɛnom na ɛbɛma mmabuna wɔn ani gye fam agudie tuo ho na ɛno na wɔn ayɛ sɛ wɔn de bɛbɔ wɔn bra no wɔn atumi atu agudie no ɛkwan a ɛmragye tom na ebetumi afa so ama biribiada atumi akɔ pɛpɛɛpɛ nanso naano ukuada ɔman Ghana yɛsoa yɛsoa pakan sɛ yɛkɔ akɔbra wuo nanso saa na SOMPA fe na sekyerɛ ɛne sɛ yɛsɛ yɛkɔyɛ dwumadi a yɛde besi galamsey no yɛkɔyɛ a galamsey akɔkum Ghana adehye galamsey sɛ yɛ nsuo ɛsɛ yɛ kwaye ɛde poison egum sɛsɛ mercury ewura asasem abɔdeɛ mu nyansapɛfoɔ ayɛ hwehwɛmu ehunu sɛ ɛnɛ yɛ nuane a yɛdie banche bayere brode ne saa ne ma no nyinaa dodoɔ no a wɔ hɔ a mercury ewura mu efisɛ baabi a wɔn dua no ɛbɛn meaeɛ a wɔn yusu mercury ɛde ɛkye gold ɛwɔ hɔ ɛnom ɛnɛ adɔkotafo ɛbɔ amaneɛ yɛwo nkwadaa a wɔn honam bi eni hɔ yɛbɛwo obi nano apai enkansiye yɛbɛwo obi ne nsa bi ni hɔ yɛbɛwo obi naso ni hɔ ne nyinaa adɔkotafo di adanse sɛ ɛyɛ galamsey a yɛyɔ emu nnuro a yɛde yɔ no ɛno na de saa nema wei nyinaa ɛba RCOMDEP na nka ɛba bɛboa wu nanso akɔyɛ wu atwedeɛ ɛnam so afa Ghana adehye nwɔtwe ɛde wɔn kɔ ɛnseɛ de wɔ bra aduane esi gya ɛso abusuafo nipa nwɔtwe ɛyɛ abusua ɛyere ɛma ɛne ankorankore a odidi wɔn nsase wɔn nyinaa ɛna nɛ galamsey nti yɛtu wɔn anu aduane agu amonamono enti deɛ na yɛbɛyɛ yɛbɛsua na yɛgyae anaasɛ yesu wia yɛbɛma yɛwerɛ fi wɔn na anaasɛ yesu wia yɛwɔ anamɔn a ɛwɔ sɛ yɛtuo abusuafo mibisa sansɛm wɔ nyina fi sɛ niasi nei ebiesi pɛn ɔman Ghana mu ha ebiesi galamsey enti ebiesi pɛn menka ya busua ya Major Maxwell Mahama galamsey kon se ya ena denkyerabo ase ya boro no ekum no ehye no te se de asi ya ewom se ne no ye nwotwe ba na esi Maxwell Mahama de no ete se we ya boro no ekum no eto jagu ne so ehye no te se de we so adupre ede wo ma hwe fom ahye wo mo nyina no saa na Maxwell Mahama de no so ekoye ye oman no hia se ya yesu ye yetwadwo ewi ase ankosi aga galamsey no afekura na mu ayere afekura na galamsey no ye no na kese emu eno nti anopai yesema ye kan nyina ne se nipa nwotwe a awuoi ye de Maxwell Mahama kan ho a nipa enkona awuoi
enti ye betena se ama wo mawu kwa ye betena se ama wo mogya ahwe agu kwa obra oman no yenya mfaso bia emfiri mu anopai ade akye bia ye ka se saa owuo ya asie enam galamse nti abusuafo esese bibisi oman no mu etwase bibisi ewo oman no emu ebra se obi a oye galamse bia no oman no beto ntasu kokko e de akere sa nipa no kwan bia ye befa so a ye ne saafo no e de besie ni na oman no beko adi wo mo so nkunim ama galamse ase atu no e wo mpanimfo nsam e wo se ye biribi efise ye ntumi ntena ase emma obi galamse a oye enti aboro so amfienum na yakokum obi galamse ho Maxwell Mahama bewu ko enipa nwotwe aba bewu ni nyina ye galamse related enti no anopai ye betimi akoso na yahwe ne saa na ye de to aban anim se aban se sie de wu twaadwo na wu wie a hwe na fa wo nan si fom hwe wo mpabo akese na fa wakofuna kuta obiara owo galamse mu e wo se aban wo ni di no nwonwono a wo no bedi ene se nipa ne ya manyoni a mamu mfa mo MPP ne mo NDC enwuram mumma kwan na emra eni no emrantie ene maba wana wo mo hye man galamse ho wo mo hye ateche no mu no enya wo mo na ye galamse no wo mo ne de ye baadefo ya bo mo pa enkrofo a edi sika sponsor wo mo ebinim ye politicians ebinim ye chiefs ahemfo ebinim ye contractors akese a ewo man Ghana mu omampani ye wie aye we ya assetes ye de to ye kan se ewo sa woni galamse fo di nwonwono efise ye ntumi ntena se emma galamse nti ye nkunkum nipa obi ada asore wagya ne yere ne mafie me kwa adwuma aba okoduru adwuma mu a omampani asoma no koya ade we mame okọ wanuru mpo na waye saade no ndi ye betimi atena se atwe we din ene ya yesu eka ye boyi ni nyina ye bewia ma na ye kwa ye bewia betena ho ne apepa ye ni ase enye hwe efunidifo nipa ne de omanya wu awie na yase asiye na dam na galamse no koso dakoro yeduru baabi a na yabete asim ye kokon na yakwa akowu nti anopai ni aye kan se politician bia ene Ghana ni bia wo ye galamse enipa nwotwe a wo mawuoi omomogya edamutiri so nipa nwotwe a wo mawuoi omomogya edamutiri so samanya galamse no a ebedamutiri so akopem mo manyina eso nipa nwotwe a awuoi enti dia ye kan se step away montwe mo ho change monsesa enough is enough eye babia ya ye aduro no ebra so se ye betwa so ense se ye tena se ense se aban no mana ni bere nea ose prison ense se okọ prison ni ense se ye gina fidie permanent ye ngia fidie no permanent wo mo egade nsuo ne kwaye wo mo mfa oman ba paye ho do enye sa adwuma no afei enyuma wo mo ton akade a ye de ye galamse e wo se ye tuni nyina ase se ye oman a ye se ye ni abere na ye pesa ye kun galamse de a company bia wo Ghana oton afidie ana ade bia ye de ye galamse owuo we ya asie ese se ka o mampani o plan ho se efine ko ye wiye we ya sa companies ni nyina se nipa no ofiri hen nipa no ye hwan aban fa wo nan esi form na fa wo nsa to so se sa shops we 2 10s nipa no se obese sa ne ma akọ
baby odi free baye ana oman no eye haram ye ma kwan e ma ye di sa adwa no e wo man we mu because at the end of the day se sane ma ni ho a destruction bebrebe no e be bra se galamse nyane na ba ye o ba tete no ana ene emfidi ankrofo bi dia begu ho shamfan ne ade ade a ene omode awura mines mu no sabra na eni ho no sabra na eni ho no na ye galamse enso na ense nsuo na ye galamse enso na enye den ense kwaye eye because of ene sa na ma we nyina abanti yen assetes ye ka se omampani mahama hwe na wa ma owuo wei anye kwa manipa nwotwe wei wuo emra Ghana mfaso ewo galamse komu manipa nwotwe wei moja enkasa na yenuru pempenso se nipa nwotwe wei ewuo nti galamse astope o man Ghana se opportunity wei pa Ghana man ho forget it se nipa nwotwe wei a awuoi so mampani mahama ntimi anyina so ama yansi galamse ano a abusuafo aban bia ni ho betimi ama yansi galamse ano because nipa nwotwe wei awuo no omuwuo no omampani with the solidarity of Ghana for nyina a ge betimi aka se nipa nwotwe wei womuwuo nti efi na ekoi ye drum pempenso se oman no ye se ya ye mra ye se ye makwan ema obia enye galamse enye mre nanso enkrofo interest e wo mu no enso nchen nipa nwotwe na wo ma wuoi abusanfo momfa ncham se me kan sa nipa nwotwe wo ma wuoi e ka ye bo wo mo ho ye be wiase no se ye ka kire wa nkampuntu a ede beba no enye binie enso galamse nti ye bossa aka we nyina hwe ye koba sei wo msu na TV so ye hunu na mpanimfo esu na omu ye sei na omu ye sei o ka se wo mte wo na omu nsu kwa e ka da akire esu no da asem so e ka ye be wie ye wei na o man na bono se ye se ye bie so akire wa woni me be ya adwen ye ntia no pai makasa ma me ko ho nyina yi ntini se e wo se ye stoppe galamse ade a che bia ne ye kan se assetes ye kan pain se nipa wawuoi enhia se ye be kwakọ kenkan brofo bebrebe bia wo mo yi ase tribute papa ba ko a ye betimi akan ana ye betimi aye na nipa nwotwe wei ye de be hwe wani monyam na se asamado ye oman a omo behunu se wo mo anwu kwa eye se aban begina ni tumi so aka se galamse wa stop it sa aban ye ntumi anyina ni tumi so enam wo wei and stop it galamse forget it. We owe it to them, we owe it to our children, we owe it to Ghana. Say e was say ye fa e kwan we so na owuo we ya asie nipa nwotwe a awuoi emfa ensesa emma bibi sononko emma na montuo bi ensi ewo galamse kon no mu na womo a awuo no womo da fie so a womo timi ahome aka se ye kon ya yankokwa ye de moja etwa so a ye ntwa kwa na womo timi aka se womo de womo moja aso galamse ano ewo oman we mu enti abusuafo ene ewo assetes so no your message is simple. Let this tragedy count for something. Let it be the one that changed everything. Owuo we esese eye owu a insista bia ye hian galamse mu no esese owuo we na ede eba